Amo akwa banfamra Adom TV so yadani te kote guase ni nkranchen sam ode ya brebia ebroso se yenkase de yede bro sam ne doso ne etodwa omu bi ya wo betie ni GPLT umfifi mantem mudwam kireni edukose mu ode ma hyenkafo nyina wo munya imirikatente wo kaso Cape Coast kwan so yede mu nsam no nkyeremu ebebramo na afen so National Road Safety Authority so de to hyenkafo nyina nim osre sa woka ne se nko ade a ye de sefata se be ye be man kwanhia abrase sansam no ne nsembia no pay be de bro Adom TV bedwam kase Facebook/Adom TV kase no wo Go TV channel 176 DSTV channel 280 bidi de afia amankwa tamaklo afia ne die mu tie se de nsam ne nkyeremu ankasa etie Acting Central Regional Chairman Dema GPLTU Jacob Odai ede wode to adroba fo nyina nim emikatente mfahwe ma de bekwa akowia ne se ubenya kwanhia no so beba no na adofo ne abusua bi ene efri mu wan free mu kura na wonye prekro enti wode to ahyenkafo nyina nim se yewra Easter bosumi mu wosre won mo kaso Cape Coast kwantempo no so no wonhwe na mirike mu odin brie de kwanhia ba no wonte so ye nyina ye nim emre a ye wo mu na we are driver papa before we took car no anapa we share we engine oil wa check your brakes wa check nsuo ansa na wa check your tires ansa na we sikwaso we be ko sikwaso no ye be sere me ko aba ntem no emboa driver ni papa ni driver wa kwa wa san be fi ti ye ka kire ye nuanu drivers nyina say bia ye ahweye wo Easter break and I feel so you are no drivers be a omuni union omo fa car pass and now 10 we say omo pre passengers na dey akwahia ba ye pompa ye say enkrato aye to na ekoma omo se na be ya omo nyina be ya hweye na ye nya Easter accident free yamani boni ene mpanyinfo a wayi wonom a wobeda ekuya no ewo kaso a etwetwe nkomo wonom so etu ahyenkafofo Owa kakan wa so nfa ehia enti nya da kopa na boko hwehwe aba no na oba ma yeye se be ya so one day enti obenya abotare okwan no wa ma fa na adwuma no ayede because e be anda as the odima na ya mpenifo na office no ya ha enti e be sada of na obenya abotare instead time ya sin na watu obo se wokwa na kakra akwa bodu. 6 hours. National Road Safety Authority mpanifo so ehunu senkwanhie tasie bebre ewe ya kwantempo no so ne bi wo hono ma na ya hyen aseye sikwan no ho ache na enyimfiri ho na hyenso de bia nso ne honti no de wono banim hwe no na afie na me no so amankwanhie mu odin asia manipa to na nanom nsie do ntie ne no wo mo de ato ahyenkafo ka wura no manim o ka aseye a fa ahyenso de papa ebo nka ya kire ofoforo na eba no sa bibi aseye asiha ana se yi efri ho omo gidie si edi sanhyehyɛ ahodo we no so ankwanhyia brane esisie no ebebrase. National Road Safety Authority the nkrata beto montene so a wonom ekire mu se sɛde ahyen ahodo asɛsɛe na ebi wo honom kra hyenkafo na hyɛda egyesi omanya kwantempɔn so no eyade ha adwene pa ne senti wonam nkrata yi so ekai ahyenkafo nyina se motor vehicles anase trailers clause 21 of the Road Traffic Act 204 Act 683 no echiremu se ehyen bia wura anase obi a wutwi hyen no se wonam kwantempɔn so na se hyen no esɛyi a ɛwɔ se amunum honom a woyi ehyen no efiri kwan ne so ente sa botomra ya obetimine na akogina asɛmdi bia agye no 250 penalty units anase obekwa akoda afiase abosumi dumienu anase agye sanyama mienu nyina efiri ne honom. National Road Safety Authority na munkrata iso adi tudwa se efi oforisi obosome de toso num afimpinu ene adwunu miensa wonom ene Motor Traffic and Transport Department a ewo Ghana Police Service mu eba be ye adwuma wonom wankasa befa to won ho so na ahyen anase trailer biara asesi kwan so a wonsusue mu no ebefa so ama akwanhia aba no wayi afiri honom ede akwakosi ebia bia ekire no obehye wuranom amotua ehuska na se woye ne se awie a ekire obehye ahyen wuranom amwonom atua ehyen na woyi free kwan so ene bia wodi kosi ye no ehuska ansana wode won hyen ama wonom na ne nyina nso ewo road traffic regulations emranimu wanam sa enkrata isu etu ahyen wura
ene ahyenkafoɔ nyinaa fo sɛ wɔnam kwan so na sɛ wɔnhyɛn no ɛho to kyema ne edi nkan ɔmɔmɔden asɛ ɔbɛpɛ triangle ɛde asi ɛhyɛn no anim n'akyi ɛne ne nkyɛn ne ne nkyɛn mu ne ɛtɔ so mmienu wɔn mɔmɔden asɛ ɔbɛfrɛ towing service company ama amono mu hɔnom a ɔbɛbetu saa hyɛn no afiri hɔnom ne ɛtɔ so mmiɛnsa ne sɛ wɔn pɛ NRC aso ɛyɛ ne police station bi ɛbɛn wɔn mo ananso sɛ wɔn frɛ 194 yɛyɛ road safety information center na wɔn mo awɔ no nkrataa yi National Road Safety Authority. Enkamontami mo bambofo mechere posi achire enipa enum bi a wɔn yɛ langata wosuso sɛ ASHALAJA Land Secretariat Office bi okotwa agya tumu ɛhye no na afi prepared maifo bi no wachire sɛ enipa num no adom kase etoso Segana de shebe kaya ofobisho bosume de tosumienu wa fimpene ne do no miesa ne mu no adom kase ebo amane bi yɛkyerɛ sɛ ASHALAJA yɛ won kramantam no emu no langas fo won dodo betumi aju bɛyɛ aduo no ya no kwakran kodie bi ekoto de hyɛni akɔno royal family Land Secretariat Office no ɛso na nam so manipa ba kopra dendenden ya office na so nneɛma ahodoɔ na ɛwɔ mu so deɛ wɔ mu etwa agya etu mu abra ne adom kase ne jase hene yɛ wɔ ASHALAJA Jonathan Minta aka etin komo no nsɛm bi a wɔde tu dwa eni ani obini wo se ya bobo ebinu tuo ya prepare ebinu mu enso ene ya gina ha yi omu ko omu bubo gas no na twitwa won ya chi ba ho kra sesi a woda sesi a won ankasa confirm say gas na omu ko bo no ene twa no ene ya chi ba ko 5 e wa regional sesi a nti ya sra GP sankofo na ya chi won no omu fa na ni ndi achi maye ya mpese ya be chi won ni agya won ya chi won ni agya won nti de bia na se bone na ekoso ASHALAJA nti ni pa fa na ya chi won ya sra GP se won fa na ni ndi achire maye won fa na ni ndi achire maye pa ya se ene ya ti se ene no edo mo court omo ne se ye be remand won na mo ndi achire maye na nyama bone omo ya wa ASHALAJA no ni ya tuntwa e bi se ya chi won na ene ya jeli ba ko e wa ASHALAJA ndi se nka ASHALAJA bedo but ye chi won ni agya won na se bone no na edaso ekoso ASHALAJA yes siraji na mpanduri ewo north east mantam ni mo na abeto dwa se owura bia wanya mfie aduonu enkono nipa bi abo awura ni fie akotwe no ekono amoato na nanom nsiedo enam so bi ama adehye ye wo hoi won mu nyina nso gu won yam fi se bambo mu nsam no aye bibia wo ho sansam no promtobrense mu no de apie wo mu yede bebra mo ma yemo nwa yensan foforo mu na MPP amanyoko dwamtene Steven Ayensu intim ese NDC fo nsantwofo nhia mu de bia obeye yese wo mu the true state of the nation address no emaye no kra bi anim emfuturo no wo ma betu ade agu Ghana fo anim na wo mo pese Ghana fo hu se MPP fo nya hwe ora Steven Ayensu intim nsama nsantwofo nhia mu de ase wono so ede tudwa ene NPP amanyoko no echiremu a NDC true state of the nation address awode ebetu dwa no eya atronko a eno obedi echire Ghana fo a opese wakasa editia aban ya eno nso emwa omanyin puntu titere ne awoda NPP amanyoko na no eye Steven intim no wakasa edifa omanyin sikasem ho empuntunwuma wodo bi a aban eye ene hihye ya aban de agu akwamu a wo hwese eka aban ebo no eso ebetie enchiremu sei eno ode etu dwa. The opposition NDC National Democratic Congress produce a distorted account of the President's State of the Nation address in an attempt to write on the emotions of Ghanaians and their political gains. Activities leading to the NDC's UPSA press conference are dramatized as though the NDC had something unprecedented to present. It was an anticlimax because in the end, nothing new was said except the old exaggeration and deliberate misrepresentation of facts. Dema MPP amanyoko nenenso nani abre se da bia no se delegate wo MPP emma tumi no obetu won frank adma won kwabena je Japan na ne wori to delegate no so anim se wo mo anipa aprinye wo mo hwede obeya de ya wonima mamu oti abamu ase atumi die nso otumi kura no no ye de ye no se nipa no won to emfama no oni adom kase atoso party for no enhwe me life wo party mu
say 1991-92 a soldier for where swan and near me home. Made them home back for an penny for Pio. But woman could draw say a brand here. Made them home back for a Martina national television. So to it is what na now Miss Aya Juma wa Benjamin Ghana Highway Authority as a young engineer. And to confront the military leader who was president at head of state at the time. Now, just now was prepared to me the party, and we are very important in politics. And wachi na wasan etoa so che sa wo hwe eye oman no emu Ghana man mu a enioma yetu gu ni sika ye ne basa no ade a emboa o kire se echi oman na echi ne kete yusi anase asoyafo anampo aban mu mpanifo na etwi ne kete wosi a na woni yidi wo ho eye adwuma eno ansa ana ebetimi ade aboa na momo o kire se nipa no dosu pi na ofa we a eno enkyere se adwuma abaye no ebetimi ade akoso. There's too much weight in the public services of Ghana. Abaye has to start by reducing its size. I've said this before. Nya fe na me kan check rather that omo follow me. Say I have always believed in small, lean government, more efficiency, more effectiveness. So, and no, I send a strong message to the Ghanaian people say, nya go be the idea and nya job for the boys. On the mechi. And na say be new policies be awode be ba na ebese so man no. Kane Himan Lower Denture MP Joseph Foster Ando and then the board full a year Central Region NDC vetting committee no pa. If it's Wamaji or Bia Tumwa or Ba Party Mokrano, or Ando Chemusebe in Fiemi, or be ni deuce and one more dear more coveting to a disuncunim. Penny Juno who be a one tear say. So be a bear party moonche, ye. No what me do baby a word no more room, the board full. Adom TV, it was so. Enkane Himan Lower Denture, Emarshebejani, Joseph Foster Ando, Ediato Central Regional NDC Vetting Committee, and him say, Wanya dear sir, enipa, Obedoma Manyukui, and Fiemi, no, Wamana Quenas won't concosia kinda obinso, eba ye enches, handway in Pacro Efrimu. Ochirimu se committee na anyo wadwuma yie no masikadi wanim na ebinum ema wonska na waye de ensem fata na kyese afempini ne adwunu na obetimi kura gisika wo MPP amanyoko no wono mu a obeja abato ne mu e de ama wo mu. I don't have any problem with my delegates. I don't have any problem. I don't fear competition. My competition 5. This is my 5th time. I'm a competing. Means for competition. Now, and Ukraine are not there. The Bian Contompo Digni. Say a Catago Craswa, Contompo Digni. Sadiet, Yaribeco elections no dia. And me sure say MPP. Obviously, I hold no on Baba Toy their party no. Because it's like you're gaining now. I am not so happy about the development of Elkosuo Central Region. And which chitafo bi so any Adom kase atwetwe enkomo no wo kire se enipa empanifo agena to me ono wa no wo hwekwan so obedi amanyoko no anim. Ani ma fam ele ma tama tama boye tumi wona nchira nusu pala mbia e bebi na mjani ni henda na nyaji papa so mi yimbo le ja na kana ni nyisa loya set ajato obedi sit noma to payment lower densra anusu enkane hima One men cinema timantam nimo na de share wo hod wo de share to electoral commission na fei aban so anim ebe ya wo nkeka wo mo hontem se be ya wo so benya constituency no bie no wanya na musini wo mrahye bedwafie mo fiempinu ene oduonu nan abato no mo. Deputy Director, Emma International Affairs, National Democratic Congress, NDC Amanyuku ni mu. Wano so ani amani boni etwetwe nkomo wa abra. Wanom everti no wie no. Ene wakansi sudua se, wano die owo akukuduro awo gini hu di pa se, obetimi edi nkunim wanom primary sinimu. Nyame Adom party adwuma na yasia beka no protocol am say we've gone through the mail ye ni mekwan fa so a yetutu nyama ma na yeye enti mestre so munyana nya gidi obi mu na omunta mechi mentiment kan say be adwini na obitim
na so bet me provide leadership ba ebeboa ama obia so na adwen aba na nyina transmi atwatwadwen na ahwe kwan be fa so ebetututu nyama yie se ebe ya empontu dwuma yi na ehwe nim se betimi aba maye edwuma memu benya ye Rita Urapa ene Dr. Peter Buama ehwe ne mu kwan se esi ahenefo betumi ato abama wonom na wanya akwanya agina afimpinu ene edunu nan abato wonom so den nsem sei ene to aso constituency ye nyina ye beka ye nsabom aye adwuma efise ya tena ho ekoma de ye ache ye ni obi obehwe ye nim ena ya ye nim se so ba de bibie nim a eye trodo enti constituency fo nyina menim so mo nyina timechi ebe ye ema ye be ye ma aye fe